adwada no ebeka kire no se wombra asabi excuse for bi aba party na ehi ho afim ena ade a yede ho ebeka ho mo example so party ni nsuma no party ni enim no Ezo bebe awo bia me de wasem akwaba amenchiaw na me fa ombra Poku TV so say na any first time omori aso be subscribe we like and we share na bibia so timi kama wo adwenche bia so a fa comment section ma ka cho say Poku TV ya wo ba nti omori aso be di achi na bibia timi kama eno Poku extra omori aso be follow ye na bibia akoso wano TikTok and Instagram so I am Kofi Poku ba page no obetimi adi achi na ye didi nkomo kama interesting videos ye de bi egu odi asomosompam afei so omodi akọ Facebook and so Poku TV follow page no for adwenche nyina afa comment section wo numbers so ho bibi a kire wadwen fafa number no so ye voice note and say odi test ye na ebeje so na nkomo bi o se no di bia ene wadi abusua oto wade o ye sofo o ye herbalist na opese oni Poku TV so aba bi di djuma na ye bo dwaton de hu de hudi ma wo ye bibia kama adi ma wo in a form of advert me ba to people mo de say your numbers no so obefa na oni edidi nkomo na ya bo ama adwaton de a wo ton no etimi abo hu de hu kama adi abo ye chi akwan enye ira akwan kra akra ni Kumasi Kwantempo ni so tech MTN office ni nche ho na Dr. Amakutufo nya ne ba bi ko ni dan na ewo ho no ni nchen pe abrusan bi wo ho eho ana Poku TV ya bebo azia ye de esum Ghana ani asum wiase afa na nyina usia straight away me yan comment share efficacy onim se busumi ni da na etoso miensa opepon busumi da na etoso miensa ana NPP amenyoku no ekọ vetting na amowo ye vetting no ana onim se menhia south menhia south napo napo Honorable Dr. Matthew Poku Prempe vetting no na amanfo keka se Wontumi Ashanti Regional NPP chairman wakoka kokese tia yewura ene menhia fikesem na se oka asase wankasa usua edan from mwatibi na se etisa Wontumi se bi uyam papa anka mepe emimwu animtia nanso Wontumi fa santeman anim entwitwiru fom se woka ne saade a se me tie matemanti ma se bi pani owo fie no due matemanti se Wontumi ka asa eche se wen anya ayikura no obu na ade ama yewura na sebi na nabda kwa kufu ado kura no onu ye Ghana mampani kura no onu oba menhia fikesi mba santema mu ha obuo ene anidi a ebo ho ahenasa ana ode ma yewura opon tumi a Ghana ade ase ne se nyina achi no opede ote abanwa so na wiase nyina anim no omoka na recognize no na on de anidi ma no a yewura opemsuo otumfuo se etu abi santema yewura kotokohene oti krawi ni brawi ngoma so ono ana wiase nyina ade anidi ma ne se oye kin ewo Ghana ha ano de Wontumi nyimfi ne se mo hini bia so ntimi nto no na Wontumi enye wa afa kra ne yewura se Wontumi ka asasem na medical ka to se so ka asase wan kasa ye de atiti tv wan frama mu ama obi anso a kire na adwen na Wontumi ni nimara se party no ana ma no pagya ne ho so se sika na onya abro so ana opagya ne ho so saade a minim bet set saade a Wontumi wanka ne ye na abusafo se Wontumi ka se wanka pani so obi si trodo ematoa se Wontumi ye ka ne ntohwe afọ na ka ne ntohwe ayi nuanu fantefo de moti ase ne ntohwe afọ che ne boss se edanso onwunum enka ne no na obi ahu Wontumi se Wontumi wo bema wo gina so sebi obi wakaka bin sem se de kura na nye menhia fikesi enye wa fe ene yewura na ade wo sa wakaka bin sem ene wani adin sem na opatapa sem no na ade akwa hemfie na se Wontumi ankasa abie nanum akasa wa bra na ye busumi a yewo mi ne da na to so du baako abra ye nua King Ghana edi ye nanu di sem a wo kan ye edi ababetu abusafo obi si trodo ma to ara se dem midi kan ye no me pese ekokotie Wontumi na ye ba beto adwuma de no so yonko ne ekotie Wontumi nanu di sem a
wɔde ɛma me nua king Ghana king baabi a wo bi a mekyia wo wɔ Germany ana wɔto bi fa mfam mama ɔno ɛna ma yɛn nsa ka tape no bi Chairman Wontumi ne wakwa Chairman Wontumi ne na mesum yewura Asantehene masum skadwa na masum NPP ne Asante Kotoko me obi a wasante mu bia ne usɛ mekasa me dubu ne anidie ana mede ma yewura ansa na makasa Asante man nyina bidi madanse omo a ivi omo mpamasem kura bidi madanse sɛ Wontumi ebu a wasa mede ma sikadwa na se yewura da bia mede ma na no dai ne yɛ vetting oba vetting no na bi national organizer ana yɛ chairman nti oyɛ sɛ me ka interview na po to do what I'm so minister we say oyɛ nam se daakye hene we de yewura ketia mo mpobaeɛ no yɛ musa ne bibia nti wo de me mpɛsɛ yɛbɛbusa wo bibia nti vetting wa pass ɛne kɔ to say ya na mekaeɛ ana the chairman of committee yɛ na bi aka sɛ chairman Mr. busa de bibi ana meka sɛ me ma dia me busa bi busa de sɛ after 2024 yɛ win 2025 then ana Ghana for expect say na Ghana bisi asɛm baako pɛ ɛna me busa asɛm baako pɛ ɛna me busa na ka deɛ wɔ so ka bia ɛwɔ vetting na se ana ibeduru baabi a wɔ so woduru ɛno deɛ mempɛ me de betwa wieyɛ ɛna yɛ nana bi national organizer se me de me bedi wo ho adanseɛ na ɔhyɛ ase sɛ wɔdi adanseɛ ne nyinaa so ka ho ne nyinaa yɛ nti wodi wieyɛ ɛwie yi wo ma organizer so bedi ne ho adanseɛ bi a wɔwɔ biara di ne ho adanseɛ nti ɔmu wieyɛ no ɛna ɔsɔreyɛ na yɛkyea no ɛna ɔkɔɔe kwansini ɛna wɔahyia south ɔmo organizer buba ɛbaeɛ ɔbaeɛ Wontumi wanyadeɛ de ne sɛ bobɔ hɔ wɔde ne sɛ bobɔ table no so wanyadeɛ bi deɛ mɛka kyerɛ obiara ntimi nka kyerɛ nam sɛ ɛna obiara teatea no nam sɛ obunya na menti ade koraa ɔpɛ sɛ ɔka kyerɛ me no oyɛ no sɛ ade nti wani na po ho adanseɛ ade nti wani na po ho adanseɛ ɛnam so wo sɛ me na medi nka kasaeɛ na me koraa no na mempɛ sɛ mebusa no biribiaa na me sɛ ɔnkɔ nti me na medi kasaeɛ no wanyadeɛ wode ne sɛ bobɔ hɔ ɛhɔ na mesusu nokora mi nka ntorɔ because obiara wɔ hɔ ɛnam sɛ ɛboa medeɛ woyɛ a mɛboɔ NPP very as in your I'm in my kingdom. NPP very as in your I'm in my kingdom. Free ako. So when free has the them as aqua, who the bail. And the chairman of the committee and the Bino, I say, way, chairman was a chairman, I support you. Go and will be away in the Biaso and condemn on. Quincy. Ana na kwa kudua koko so hene echa se kingdom na wo kan no na wo pa kire se ana so wo se ye NPP yi na bia na akọ ibe ye a eye ana se na me ka se woni Asantehene na se yi nana we ye free fa ye wo NPP vet ya se hwan na ko bo ye wuradi nana ma ɛyɛ woman organizer bɛka sɛ nana ade a yɛyɛ vetting yɛ yi asɛm ɔka yi sɛ chairman ka abɔne o ade nti na woyɛ saa ɛna nana bi ɛtu na no gu nana kwakudua so sɛ nana woyɛ saa yɛyɛ bɛma wafiri ase ɛna nana kwakudua paa makyɛw anam sɛ nyɛ hwee wonim bu a mede wɔ ama yɛwura but my aspect is that if you could have a good thing, my aspect is that BBC in the paper. But my aspect at the end, you know, let me take before so that I can make a chance, free his income, and when you know, amateur.
That was why you're vetting and successful. It is an abuse we can't try. The actually be out. Or person we can't try. It was a few because maybe they will boost and the man Asantehene and the man Asantehene and me him or to go consul they will be bread man chama to be bread man. Abusuafo no akwati bi no. Se Wontumi so oye bema so onye bema. Opie no oye bema chen yewura. Se bi asekanfo ko wa no Wontumi nye na fe ne wo mu. Na nka pese baba betu adikurofo ene amanhene abrempon da bi nyu na fe ne wo mu bia. Na nka pese akodu yewura. Enti Wontumi ana se na no da fom na akoma nyina da nsuo mu opa chew. Se wanka ne sa wo ya Asantehene mapa. Enyina nsuo enim se ni din no eye Bernard Antwibo Asiako. Enye obi na kuma Antwibo Asiako na din ti age akyerema nti wudi no enye obi na ekuma ntwi nti sese ba bia eduro ne de oso wa du ti age akyerema nti oso ba na be pacho eno ana eye NPP chochofo pani Justin Frimpong Kodua okumkom dodo na afre ne JFK chochofo pani di ma NPP abanyoko ni nyina woni empanifo num bi Henry na Naboache na nabi ene empanifo bi e ka ho ekọ yewura enaso esan se yenya ne tie se Chairman Bernard Antwibo Asiako e friend Wontumi NPP e kasa ide otia ne na echi oni Ghana eti wono otia ne na echi sa na o se NPP amanyoko ni panimfo no wo mote ya oni kwan so mo tena so esan se sanka ye kan NPP amanyoko na kasa no wo muti efriman chef kesiem chami ba fo kotonum ana de se yewura sika ana wode kokoye NPP wode bi ko hyem na enuanom isremfo so de omo de ba ka ho ana wonu ewo echichu ne beye a omo ni gi sa party yi hu no omo so de omo kakra be ka ho e ma NPP etimi gira ne naso ti ye ka NPP amanyoko pa wa Asantehene mu ade a utimi nyi yewura ene men chef kesi enfrim ni senti no nsa se Justin Frimpong Kodua ene Henry na Naboache omo ya kanfo na sebi omo timi fa yewura enim antwitwi fo ti no omo tena se a no se dabi asam ne ikono eye dubunum ama emabunu bi kura na omo se efo Ashanti Youth Association ekura ba betena eye afidie so ekeka bi che eye Bernard Antwibo Asiako se omo hia ne biem o free NPP amanyoko ni na ye fa Asantehene na ye fa ye NPP no ye Asantehene efuru ma no chance NPP o pere kese pa na ye ti free menhia ni ti ehye menhia akuni ni anintini a wo mo aba NPP mu nyina dodo na efiri Asantehene mu a omo nyina so ti ehye yewura na ase enti eba asa na wo se omo nyina aba na omba be pacho eno ana Justin Frimpong Kodua se dem dika ka oni Henry na Naboache eni penefo bi e ka ho edia mika aba yewura na so aba be sere se owo pa yewura chow se mpepe e kasa yi de achia minka bi ma wo no na abrempon adikrofo nka bi ma wo mo se Bernard Antwibo Asiako ye chama Wontumi a NPP pani ono ena ye da ano wa hase no sese woni ha nti omu gya ne mapacho na omo che yewura bo se eda duada so me ya kanfo mapa no me Asantehene mapa nti no omo so chama Wontumi sa atin edna ba me chef kesim ma ba be pe yewura cho say the mo kan no adwada no ebe ka kire no so wombra asabi excuse for bi aba party na ehi ho afrim ena ade a ye de ho ebe ka ho more sample so party ni nsuma no party ni enim no so nko ka bibi wo ho to no ananya na asem a ombra no meka na asem madaroma ti se jamade amaye no na otwe se ne no ye besa babie madam ase abuzafo ano no akwakotie no sesei edaduada na me adme to de di enim ye be ye NPP amanyoko ni nyina ene Bernard Antwibo Asiako chama Wontumi abeba no be pa yewura chow ti omo say lawyer Maurice Ampao ni nsem a wogina kire ekeka mpanifo se aboakotere o se de otubo abo na hu enye na hi se de ogina kire nka se woni gine ni nsem a okeka nyina NPP amanyoko no ensoma no eti so nya na asem a ono anko men chef kisi no kokoka abuzafo eno ene nsem a enurada edajuada Asantehene ene yewura etena ase omokoye ekokopa yewura chow eno na Justin Frimpong Kodua ade to jan abuzafo ma me ka se Poku TV ene oni guso a wo hwe no subscribe like comment na share na dwumade ni ya etimi enye kama medi ene ko fie free hye ne so se de bia da be mena da ha na dwumade bia ba atwa na se video bia to fo ma ye mo aso esi won makram nyina
Poku One TV.